si amani amre a ye di agro me na no aka no e chetuo mampo hene wakazi won play to go na sase so no krata so ja person go we dey obo so obi afa krata ko fa ko ma ban no sa ban no man tu na sase so mampo hene no to Omanfo mfre ye mra. Omanfo mfre ye mra. 1978 Men's Boutique and Traditional Wear. Ena efre. Nananom ahemfo. Nananom ahema. Nananom achiame obi a wukodi hene. Anase akonfompo. Se woba 1978 Men's Boutique a eye kente. Nananom entoma yetutu eguso edeko eyie. De eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anasa ope abahema dukwade bobo wonsa entoma wo befra kente papa bia wo betu aguso de a eye 1978 Men's Boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 Men's Boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso yeba mo nyina akwaba na yento aso emfa emmamo yedika hunu na nanipa ko a wo yedie na ese enye nwanwa se eneyi yene no ensa abeto aso nana wa ha ti ene ne to aso kopimsi ebewie ni asori na yakọ nana yemfa nkomo no emra garamsey a sei ekoso ewo omaimu yensuwa yemfudie empo enipa ewomu enyina ye hwere akra Ghana Medical Doctors Association omo de krata aba kasa de fa sede eneyi ye sense ase no ene yanhwe ya o hawa de bebre wo mo se ayarehefo afi hwehwemu aba no edimu ekiremu a yanhwe ye enuane wo bekọ atwe yensu ya yennom ene ade nanu wo mo si mfinsi abese mienu ase se ni abese 80 years ya ene wo mo so mo ye hwehwemu no mo call site bi ekofa ho bode banche ena wo mo de fan fidie mo hwe na wo hwe no na san finsi abebrebe we nyina echi no na mercury ene se nu no mde gamsem ebi wom ewo ene ya sha ase wo nkwada a ebi no nsa ene wo muti no bobo no wo mani ni ade na wadaroma Galamsey eko a ekosi se ni medase se odi Galamsey minana na ka ho so kan na misom na mkase yare na ha be ene mababa me papa sase nya atampe mi na sase so no mutubi na eko ho ene ni chamba temenka won ba ma be fam ede domo ko akochiri domo ba eno no fa hen no awo ai biem so okay 1 and 2 ho yina to go esu ya dey side o mutubi ba bia bi wo bia ya target nana ya hu miti awie ba bia be so bia be kwakwase na makoma santin na hu sa meko apa na meko so ama no so makoma hene makoma santin makoma santin one boy you ready there dodo na free say asantima ntem ha no mokra no ensase ese ni nyina omo ya no mo de sobo de abo no ebi na baba e kwaka yi waya no mo de sobo no mo de abo nse waye esebie kroto enhwe ha eno ama ensase se yebetim de sobo abo santin ni sa ekwa bezo wo so de krata abachire no sa baya ma krata se beye mines onka se ba Galamsey wo so ba dan Galamsey obehu se menu anka kan obehu na so ya kan meme no ya kan nda ko problem santin santin to man tamo santin o tukuro so anka woni yetu bi wo ayi kuredi say kurati to omni aposi for kuyi manso sado yetu manso santin woni so ameka obehu na ebeka yamaka se de efiri na de ana
yɛne abere apolisifoɔ ababoa yɛn wɔn nso ani abere papaapa wɔn sɛ ba ne so kɔ police station polisifoɔ na bɛba polisifoɔ nso ani abere so wɔn bɛboa ɔde atu aseɛ. ɛna no yɛkɔ ogua yi na yɛduru baabi apra wo na nya asɛm ketewa waa wode hyɛ ɔkatakyie wɔn nso anamontu a wɔtuyɛ ɛne nneɛma a wɔkɔhu yɛtwa a yɛmfoni de baeɛ sɛdeɛ ta no pra ankobra nsuo kɛseɛ asɛe asɛe nyɛ ɛsɛe asɛe aya asɛe koraa kɔba sɛ gya kora sɛsi a ɛbɛtɛ kama oyi ɛsesa ne nsuo no asa abena nam abɛbrɛ na makuru ne ɛyɛyɛ no ɛwɔ mu o ɛmfiri mu makuru no ɛkɔ fam na yɛbɛtumi de soboa bɔ nananom asantehene di nkura wodoɔ no ahyɛ wɔn no nsa no yɛbɛtumi ɔno deɛ yɛbɛtumi abrɛ ma o wɔwɔ baa no wɔbɛka kyɛ asantehene wɔde krataa brɛ wɔbɛka kyɛ asantehene akyɛ na ɔhunu sɛ wotu ɔyɛ sɛ fine na wɔbɛka kyɛ asantehene ahwɛ sɛ mampɔhene wɔka sɛ wɔmpere bi ɛntu goolu no asase so no krataa sogya polisifoɔ de kɔ wɔyɛ dɛn obi afa krataa kɔ fa kɔ ma ban no sɛ aban no ma ntu no asase so mampɔhene nyɛ na ɔtuwe nyɛ na mampɔhene tuwe ɔsɛ ɔma ntu ɔmi ntu goolu no asase so na asase so ampa yɛ ntu goolu so ana wɔn kɔ ntu goolu ebi ni hɔ ebi wɔ hɔ ba ɔsɛ ɔmi ntu. na sɛ ahemfo aka no mo nso bɛtumi ayɛ bi saa wonu sɛ yɛwɔ mo a personal interest ɔsɛ ɔmi nyɛ sika di wɔn ba dɔkɔ fa 100 million 200 million abɛdada o ogyi ya na ɔda ahɛ wɔ kɔn na wɔdidi kɔ ana wɔtu kora na wɔkata so kora nkɛyɛ wɔbɛtu agya hɔ na nkɔda etom na nipa ewu yɛ saa akɔda no wɔ kɔ wu yɛ no saa akɔda no mu dada akyɛ ɔkɔ bɛyɛ nananom mesra mo nana biala a wofi sɛ yɛtu goal wɔ ma so deɛ yɛhwɛ asante na meka o asante ɔma asante baabi yɛtu goal biara no yɛsrɛ mo obiara frɛ me na ɔmma maneɛ mo deɛ mo miɛnte nneɛmra hɔ faako yɛtu goal biara no frɛ me yɛbɛte ne aba hɔ ne aba wabɔ wɔn yɛate na ne nim sɛ galamsey ɛnyɛ nnɛ ne yɛbɛhyɛ aseɛ akyɛ tete nyinaa no wɔn yɛ nanso aban wei ba yɛn dodoɔ no firi sɛ aban wei agye nsɛmu bɔhyɛ ahodoɔ a wɔhyɛeɛ ɛte ho committee abɛsɛ sɛ aban papa wɔ hɔ a kasantehene nke nnatam meka kyerɛ mu aban papa so wɔ hɔ a wontumi nyɛ santehene ɛdɛ ɔyɛ no wɔsɛ hospital machine afare santehene ahwɛ yɛ ampa yɛ si afare wɔgya hɔ wɔnhwɛ aha wɔgya hɔ adanse wɔgya hɔ na wɔ aban papa wɔ hɔ a nana mo ma me nka aban asɛm na aban deɛ ni aban Ghana oh yɛni aban wɔ Ghana sɛ na sɛ wofiri sɛ galamsey no ɔno nso ho wɔm bi wɔn ko fɔ amerikanu ka so nyɛ ɔmo anatuo ɛnyɛ ɔmo anatuo sɛ nipa wuro ɔnyɛ npp ne otu galamsey na saa npp fɔ nkɔ de tu asantuma ha de a na yɛ hɔ anatuo nimisa mo yɛbɛtumi agyae koraa yɛ deɛ yɛbɛyɛ fam deɛ ɛnkyɛ mbɔti ɛbɛba mesi mɛfrɛ mu memam 2 weeks bi mɛfrɛ mu mo anam no bɛsa yɛ press conference sɛ momma meka kyerɛ no na da binom sɛ ɛba ne saa ɛma honhom no ɛte nsuo no mu koraa no wɔmɔdwane da sɛ ɔhɔ ɛyɛ nokorɛ saa ɔhom to ntɛm ɔmu wode fie aka nsuo no na medeɛ ne nyina meblame nana no oh okay tɛ sɛ wo na wowɔ asase so ɛna wote so ne yɛyɛ sɛ woama kwan ma ne ɛkɔ so deɛ a ne ɛsɛ ɛmfa so bɔɔ no mɔ ɛne tiam de mekɛ kɔ mpapa hɔ no yɛtu bi santene so afi so ne awie a nti mekɔ ɔma wɔ mpapa hɔ no mekɔkrɛ hɔ nom wompɛ sɛ wobɛtena sɛ abɛyɛde so bɔɔ no bɔ dabi kɔsa wo sɛ wode bɔ nananom deɛ a ɛneɛ wo nso papa yɛtu bi wɔ nasase ɛdeɛ no ayɛ afa ho mea meka na mekɔ ho no ɛna meyɛ ho adwuma no yɛpam ho nyina firi so yɛpam ho afiri hɔ na ɔm yɛ firi hɔ wie a namba hu mepɛ sɛ mekɔ me papa hɔ so ɔta sɛ
amekɔ ahoram de kɔ wow na esa wo di ka ko se kon na se me ba me papa ho be se kon na se ye kumi me ni problem na ma di bo na te na ma nyi dodo kra o se ye nku ni problem oh na problem na wo nsuro wu akai na wo didi de hia otu wo ta ka me nya se da tu wo ti problem na ti to tu na fi ade sa ne ma tu e bi da bia se ko obi beka se mudru mfi mo mpanyin fie so se ekọ anim se se de okọ nanka o didi kro wo suro wu mu bia wo suro wu nya panimpa won ka do kre o ka do kre na ka do kre so wu e de na to so a ti wa okay papa wa e bode na ka kire so wa e bode so ampa na ka kire so wa e bode na so suro me busa papa wa e bode na ka so wa e bode a usuro me bia de bia am na ko busa no wo ye mistake an de guru so what was it se no kra na wo ka dia na se wo be wie ni e be ku kra unsuro oh na nei se bitu garam se fo ne kum ya na ade anu ko nyedi ada ho enkode okun ye na nanom twrebo akodua no di kopem a ye bobo wo mu din no wo mu nyina ahina na hene kon wo do pap garam se kum no ne da ho satini do fida because sa kwan ya so na ohene behia hene so ekokon ye e de ma asante ne wanya din da ho no enti eye nkopa uwie na wuni hokura na wo kra ni beje wo fie wo ma ani beje wiase ko be wiase be sai me my ready esuo mankan wo de wani ahu esuo efre mankan efi awe no efi mankan to nkan da efi na awe no na we no eye amamre bi ni amane bi na nanom nye ni yie eye sikadi bode skaboni die krono na nanom obo amefi akensuo kwa mankan ye te ho asem a abakwasem mu se ohene behia hene ekokon akote abrimuo aje asante japade e dia ba ye te no wanyi me papa wo ba wo ye mre sieche ho ne sie ne si ohene ba hayi eni sieche sa esieche mu no esieche ho ne si ohene behia hene ewa brimuo ko na no okoko na mu ko no okopa brimuo na ne nua pani achampem okopram woni satu no ba brimuo be si ha oba ya okopam no okokọ akokora wananti anyi wokoduru ho no wato no na brimuo no oda ne ni oba no aye mre ye siesie ne wo hin ba sieche ba ya ani sieche mu ase na ze se kro sieche mu no na bakwasem ni o de si ohne ba da ho ya hene da ho ye wo papa sante hene ba sante ba bi am papa ese enkode anu wo ko e de ama sante man ma sante man o keka si ene no de agi ni din da ho no ti se ne wo so ba ko sa ko bi kwa de bi dedo na wo ye odei wadwene nchiri ma wo mo nya mfaso firi ho ti se ye ba ye nya mfaso de firi ho ene o ma onananom ene ade ye ma ede no ubaka papa bi am koso no ya me ne ka ba kosam wo ko ye se o ka so ko se o ko ye ene o mbekum no ampa na ka ho ene ba mo bi anya history tani ni wa history ni ho se de wani abre wa wusi fom na mani ba fi ba be sha no nya gro da medi oni katachi eye sa interview na uso jadi si na nanom so no bro ni be ka say attack e ba wo so attack ba so say me fa to attack ho media me ya ba satire na fa ho nya wo attack na fa ho satire ko na fa no wo da satire wo do anu o me kakra bi si e fentata no etu onu ko na me da no me na obi biala
Satene kwa. Nti wo de wonya ka nokore no wi a wo mfa ho. Me wo mam sika nye ye me ni bi. Aso be ka me anu. Ehye ka be ha se o ba chiru da bi. So does it. Se be ye nyina be ma pepepe da na keye. So does it. So boduam na nyame mo abotre etoda na udi nsem bi se achi no anwe ya obekwa akoka asema eni kwase oka ewo hono eti nana ye be sori kra ewo sa gadamsey ekon yesu yi no ene maburu no so kire se abrante ba ko a woye emfonyi no de betu social media ose ono no de ye ni ye mu bi ntenase se ono no ye gadamsey de bi o sa asase nanso no wankwa a ebusua no bedakom efise adwuma ni ho a oye Nam say aban papa wo ho a o man no nua twa aban papa aban ba bibi oho bia wo de sia wo na do okoye no abeto no wo ba ye okoye no wo de bi sia wo ka benya bi aban from the one about the buy na mu ese ke hu sa aban nya bampa ebinum so firi se ekon no kura ye ekon ba bia ahya ase ekon no enye ho san se edua ni si ho ye twitwa esoro no ene ye gyan ni hini ne ade enti wo so tra sa de aka ahoma wo so wo tra de aka ya ahoma mo am wo soro na na mo ye mo na mo sika mo de to excavators ni mfidie no bada kura na ono tutu vuto ko a wo na akwache no no kwa no to no do tu but to excavator ko wo to office so mo se si ya hwe hono ne anko a aho untumi ko wo de pam kwara na etutuo no na so no kwa ko transfer to ya okay me say pam nkwada no ya o mani abia wo pa bi kakra bi no pa bi o nya kase yenyi o mfiri o ne hwese dokoto excavator no ono kwa ko tramotia na se me ye nche wo mo but ye mpam wo mo say pam no pam do abachi no ya chu dia prison na pam no onko so does it wo ni tuma wa ha no wa seni mfie wa seni bibiala kwada keto obo bobra odugo tu prison akoso ye yenye empam oni mfiri ho so ne mo excavator wura no onko tu me ye nse no me o si da say kasri here bi university here bi never go university for the kan chema castle okay abane mfa ne nsanto so ye mfa mani wura bi dabi ni mum ye mfa nko de ye de hia mo man no that's right okay se tonta da kuma check aha ne da kuma ma university for no bi won be ye project won ho no ma yi no that's all ni mum ye shin de nyansa bi anim o shira sa kwasasa okay apart from ye pam wo mo amomo free site a wo mu tu no kwada na ne ade na wo fi se edi ebiem na mo be ebiem ne etu a ye betimi aboa ama garamsey yi en kokora be brase ama yensu na de no garamsey ho de ana mo bie ni obetu sa Jesus o ko sa machine ko na de pe edi pa ko pa adam ho o mfatuo ye ba okro mo ntutuo ye ba so waso ne so a ntutuo so ko tutuo body pa ba ko e 50 obeshi mu nyina so wan ko tutuo bi ntutuo ntutuo amo ho musu ntutuo o de pose baba wo nyu no obechi o machine no obefa meboa froko boko edi enhyehyɛ ena ofise aban no so mfa ntokwam aban ben na ba o jise to fom aka buso mi asa na odi to so ba to fom wonya nti ya mi enko bese aban no saban papa ko jise papa da ho ye buko agalam se yetue o mutu na so kese nsuo kebikura ko mbetimi etu mese aban papa ho a ko mbetu galam se no ba ese nsuo ese wu ni se ya kandifo mo wa aban mu no wo mo mmom adwuma no nye kura wo mo na etuo wo mo na edi mutintiman enu nti na ama ne ko na ye den no enti na me ko ye den no okay
Sansa one kasa MPP for aka na da yi aka akwa otote ayi what say ase Kennedy Japan wanka what's MPP go so akasefo mo na mtu gam say no mo nyina manya betemoto ai waka na no to anu makwabro ma babru kwa mozu nana oman no si amrani amre a yedi agro ba se de be se de me na no aka no echetuo me mekwa akwu mekwa akoko ho mekwa akoye de sese me ye nyansem nana wada ma ye sorry kra kakra be na abeka de atwa to nyi nto abo de mesre aban ye beto aba waso nsuo waso ansa ohu de mu oduro metu aba tira mani bire metu aba ekoba bi na ekoda be oyi 1 million akwa we ne bank am kura so ne ana bufu mani bire na mani bire na fe na dwuma oya dwuma de ese oya dwuma pa ma hwan oya dwuma ede sika da so no me le metu adeka ba so no amani be say eni abai Ghana eni aban papa Ghana ha me se ahina na hene se eni aban Ghana me se wa bampa ka hihye pa wo ka mra ya adwuma mra nya adwuma Ghana ha to bia sora no waka de ope a kire panimu obia sori no waka de na ko baba se akura to be kasa a hye satene ya de sori fomu sawo na ho hia ye de hia no ye hi asate hia hene papa o ye king of kings odu abrocha fese de no tane na akwa bi kan wo se wo te afuo mu ha wo se wonyini ntum se oye ohene but ukwa amano ne ne ade a eho de o magina tum enti ye wo momu hawo Who the hell? No, I'm Medas. Miss Medas, Nana. And I said, Unya Quina, my clients on the end of Bob. Okay, the Beshia, I check, sir. The Beshia, politics. I feel I'm to medical media mentia. Oh, sir. I feel I'm medical media mentia. Mention Albano. I don't mention a man fear. Ube declare a Manuku officer was a Manuku papa. Yeah, baboy. Hey, sir. we are no one. Why? Oh, I said, I could go a party. Oh, not I just was who near Bradwa. Could have quite any pie say. Cause what he said over, ya mamma. Now we are some woman, we are so. My day. One for the freedom. What did they say? You're too bad man. What Bobby CM piano? What Bobby Sia? Anya krono de ya to atun ebe UAP won so ayanchi untu ma sika nkura untua ne campaign message ba that's why brave we are say akobaka yes and 12 so de o so be ma obi aka ti mimi say no ho say me na meto aba ma no ko mi aka ade ka to abada ede na eda sa ensentropho nhyiamu na wo be ye sa nhyiamu wada ma wasa uma onana maso obanwa aso ate na ye ba ho nado ase madam wase nyame hiramo nyame fam kodu nyame o mamonan ensintibo na ma obi kasa te hine ho asambone dia ane mo mama sonte na meso ne be yebi meka bi ahre no madam wase yes se nkwatente ahoden wum e de ama o se nyankopon enka ho na won koso ano mo akokoduro a obetimi de agina no kora nim aka no kora wow na wuo na fuetue no tu adama wo no ya mo aboba 50 wuyi one nka 40 na one me kwa otu tu ato asen otu wa mabu na go tu ato asen adamba what the problem why abusiafo me ne ahene nana bonsu wono ena ye ne no ebebo enkomo yi enkomo no ayede aha ena ye de esi ni ye ne kejebi dachi bia no se de wono a hye bo
na waka kyerɛ yɛ sɛ yɛte biribi a yɛbɛtumi abɔbɔ ne promedie biribi a ɛho hia biara ɛwɔ sɛ yɛne na nadi ho nkɔmmɔ yɛyɛ biara no madawoma yɛbɛba na yɛne na baaba bɛtoa so medin ɛne abusuapanin owusu aduomi yɛma mu nyinaa mmo ɛne hwɛ a wɔgye ahene ɛma remfi sɛ wobɛ subscribe wobɛhyɛ na abɛ like na wama biribiara yɛ kamakama yɛdam ase kura preko enim sɛbe odwampopo bi esi kuro ni mu a wɔse wadɔre sra tanyini wɔn tena fie ɛma asɛduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pii ɛnyɛ nkwande wa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase bɛ fitaa na anoma akɔde ebrensi am wa otua ne nsɛm mo nim hu bi duanani wie klaman woyɛ sɔfo kora wonyɛ yie bi tontonte yɛ no nsa ne yɛ fa nyansapɔ aboa ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa madawro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fɛfɛm ne honhon hyia na amerika sa sɛbe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so ɛnyɛ de ya twɛ ne mu twɛ nyame